yeda so gina mu ewo eye enso yiri na musaso ena wo so afa wono ena wo hwe afisem so no so ena wo yamra hye bedwane edemo ma afa wono ewo asenwase abaton pesia so oni monyafo Mohammed Muntaka Mubarak Sabre Regina Ghana man Penny Excellency John Dramani Mohammed na mu na wo de chepa eko ede amoma mu ni nyina eyo ye ne kasia enrada enso etoye na ekofa bae nam so ema enipa nkono efa mu hwere won kwa Esubrantamu etoye ema enipa bebere enya baabi amfa wonti anto ebeto dwase enipa binom nso afemu atonananom ewo ensie na Sabre enipa wonom afasa esubrantam yimu atonananom ewo ensie do no wo kyese wondodo bete se enkunanumpo eye de wonom ankasa edi wonom ani ehunu enam sa ye iso ma Sabre de oso afa wono ena wo hwe afisem so wagino mampania namu na wo de chepa ekwo ede ama omamu ni nyina titiru ene adehia Sabre wonom ahwere wonom adehie efa ensuo yi ehu na wo hyese sese no wonom ehunu se ewosanka wonom ebo won homodin ye pe wo mu se aban no eye do betimi aye bia se obiebie akwan ahodo a esisi ekwan se koba se ensuo ta etimi ekofa wo ye ne eba no aban no guso bo ne homodin bia se sa akwan ni nyina no obetimi ahwe na wabiebie sa ekwan no se be ya ensuo to ne titiru ene enkramanta mase ya esuyira ya na etai efa enkrofo se japade no sa enema we nyina esubetwa eno nti wogina aban no na mu na wode chepa ko ede ama omamu ni nyina na wasere wonom se wohwe ensuo etoye ya wo mu se ase ejapade nanso aban no egusu ebo ne homodin bia se obetimi ahwe ama sa de we nyina eto etimi atwa na wo kyese ne titiru ene enkramanta mase no se koba se ntuo to a ede wo hawpa ena ebebeto omanfo so dadwene kese pa ena ede beto omanfo eso eno nti wonom egusu ehwe se omode ne mapa ebegu akwamu a eno betimi aboa makoba se ensuo to a entimi kofa wo hawbia emma wose ewom se aban no gusu eye na afamu de nanso na wosenka wonom etimi ye de chance a enkofa sa ewuo sem emma nanso sese no mo ehunu miamia hodo ekoba se ensuo to a ede wo hawpa ebabeto wonom eso no wo kyese wono akasa wo yesoafo no efiri se wonom eti se ensuo eto no nya de se wonom etimi aka wani ede agusuo enu ntia no patututu ena wotimi efa afo na wode frɛ omampani a Sabre no omampani nso ebisa ensem ahodo na wo kyese ebra ewiemu babrefo ede ensem ahodo ba bonta no mo kyese ade eche adwada ensuo beto no sa ensem ahodo entimi amantem eba kwasiada na nadwo krai no nti wonom entimi enya bere ancheche sa ensem ahodo we nyina kayesa na wonom ebetimi abodawuro na wonom abokokko se esubrantam beto pa eye dadwada no eno nti wa obibi na yie no betimi ahwe na wafa ede ato yi asebeye na enkofa wo ye no bia emma ebiam nso no sanso ede to wo so afa wono ena wo hwe abode mu nyansa pe ene emu hwehwemu ena afen so afa wono ena wo hwe eye enkitanwudie ho nsem so se wonom ebetimi ape ekwan bi so emprempremu no se koba se asem bi si a wonom ebetimi ede messages ahodo akọ eye mobile phones ahodo eso no bia behunu de ebekoso na ye na de chinye no mu na nkwankofa ohaw bia ama wasanso agina eye omampania na mu na wode chepa akọ ede ama wo bibia se wo wajapade eseye no wonom egusu etoto eniema mbetimi ahwe ama eniema timi akọ nkan se koba se nsuo to a enkofa ohaw emfa mere wo bia